Ebrasa so say the Sika review free Cove TV Ghana. Ebesom ahwefo nyina ba bibia wo a wote nka ena nwumre ye de ani akire eye soame runabout a eni ebesisa abe soame interchange ehun komo ene ye de brawo sade ahye obo ebra atwam se ensesan bi ebeba eye mmiamia bi a project a eda Ghana fa koma so ye de ho nsem bebrawo no sa pepepe ene na nwumre so ye de eye soame interchange ho nsensem ba besomo ye tena sise ye ni ahwefo ene to adwene enti so oteme nka obetimi do adwenkyere e de aba ye fra me Kwame Mario sanso ena champion chairman enso e wa ase ye fra wo sen udini ba bia wo hye ye free betimi da fa live chat on. All Yeah, right. Kwame. Yes. Ejinema na asa akate. Obey this ya na de yedem Ah. enti yanko Kwame Na me dwen sa interchange akate. Debbie yedem yanko. Your life. Yes. All right. Ane ye to aso. Abusuafo aha eye swame runabout mpanifo guso a omoye adwuma wa ha na yesi eye 40 interchange no e wa ase na me no wokasa no nyamianum no kurani ene ye ba be pie mu wa no nika na mehwe se de at least ye ho se adwuma kakra e koso e wo ho enye gidigidi se de ye pe no but ho se mpanifo abo mo moden etutu fomo nyina e wo runabout ne so ono ma eye relocation adwuma no Kwame enye easy me na ada o. Okay. Oh yes enye easy nkomo kakra ko so na otie nsema na omo ka na kire se ade no abotre adwuma but ohun se sansem bi se no na me per se no me mpa tie kire se mo ya professionals ana mo ya adwuma no mo contractors a maje contract ye adwuma no ana before that no mo be feasibility studies wa ha ehun se na normal city e wa ha ana mo ye mo adwen se mbetimi aye enti ana complaints bebre bi wono ma aya na adwuma no nya sha ase wi a me hu ne se hu hia unless say wa adwen se wo de buy time keke na kire se wo de wa ma ya te ase ade kronti a wo delay project no wo be justify no in that point but ye ba ya no ye hu se adwuma ekoso na obesie da bia beba na ye de sa machine o ye si hoyi bo no magu ewura fom ho na ye bo pillars ewura fom ho na ye bo na de ewura fom ho na ye bibi wo fom ho no da bia beba bia se ya na etie na until say ye be hu se ya erect ye pillars and kasa to say de ya wo so ame post office ne macro junction ho no that is when ana megidi say obi akoma beto ne yam amia hu sa ampa say bibi ekoso na sesei aya grounds work na omogu so omoye ne de bibi enu ho aka kire obi obeti ase ana besides that amode chance da atwa ho ahia na mo hye mfimfin da bia mo ginam enso hwimpie emfiri mu emma ba na nkomo kakra ekọ so no ama me ati o ma se okwan bi so but still ana enye so justifiable say enoma ebeko ne sa na Kwame sa project we metima ka say the talk of the town try say nipa dodo na eni di akire na akwa say e the center of Kumase na because of say ekopie your biggest runabout so no ama attention no more ha say empo Okay. for the first time mate say
ɛyɛ ɔmampanyin John Dramani Mahama ɛka ho asɛm ɛne ɛyɛ ɛho nsɛm bebree no ama makoma atɔ yam kakra ɛnɛ mede kan ɛde video bi ɛto platform no so ma amonya ahwɛ no wobɛhu ɛyɛ nsɛm a ɔmampanyin John Dramani Mahama ɛde to ɔpemsoɔ anim na Kwame ɛnika na ɛyɛ so interesting to listen to na ɛma akoma ɛtɔ yam sɛ nea ɔka no ɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ a saa project wei edin ɛbɛn mu bi a na ama me anidasoɔ ne awerɛhyɛ mu because yɛnim politicians ɔmotumi meki ɛyɛ promises bi a later ɔbɛka kyerɛ sɛ political talk ɛyɛ mere political talk nti no ɛno deɛ waka afa ne ho adi but project bi wɔnom a yɛmfa nyɛ partisan politics ana yɛmfa ɛnni ɛyɛ nipa ho agorɔ because woyɛ saa na wanhwɛ a ɛde ɔhaw kɛseɛ ɛbɛbrɛw ɛne wo party yɛntie ɔmampanyini just 5 seconds but yɛntie no yɛmmra. We will also undertake the Kumasi City Traffic Improvement Program, which will include completion of the Swami Interchange and associated bridges. All right, we keke ana na mepese mutie efiri ɔmampanyin enum sɛ abra ɛyɛ asantemera ekopie mu wɔ ɛyɛ Jubilee House no osi sudua ɛyɛ project bebree a ɔbɔbɔ so no ɔbɔ we nso ɛde ka ho ɛma me clear ɛyɛ indication sɛ adeɛ we deɛ Kwame sɛ yɛyere yɛ ho na yama yabama mu ɛwɔ saa project we ho na yɛtɔkɔ so ɛba ha ɛbɛbɛm te sɛ deɛ Prempeh the First International Airport no ɛbɛɛ mu no because mehu sɛ Asante region yɛn deɛ ne sɛ agye sɛ yɛkasa ho ansa na ɔmayɛ amamuo no Kwame yɛbu Accra nti Accra deɛ ɛyɛ ɔmanim asɛm a ɔmuhunu da bia ɔmutwam a ɔmuhunu ɔmukɔba nyina ɔmuhunu nti no biribi tɔkyema a ɔmankasa ɛyɛ na ɔmankasa a resolve ba Kumase ɛwa yɛ mpanimfoɔ nso ɔmo ha nyinaa no ɔmo deɛ politics ɛde diom adwene no makoma mu nti no ɔnka ɛman ne boss ehu sɛ sei na ɛteɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ biribiara yɛ okay ɛwɔ ground so ase ɛnso na hwɛ nte saa nti ɛnyɛ yɛnyɛ platform binom sei a yɛdedicate ama saa project bi sei a da biara no yɛbɛtumi abɛpɔne ho kakra ɛnyɛ dodoɔ koraa na yɛbɛtumi ate ho kakra ama mpanimfoɔ ɔmo wɔ Jubilee House mpanimfoɔ ɔmo wɔ the various ministries nyinaa bɛhu sɛ sei na ɛkɔ nti no ɔpanyin wankasa name Kwame Abuza ɛyɛ road minister ɔno nso bɛhu sɛ biribi sei ɛkɔ so na at least ɔno nso atumi atu ho anamɔ no aten sɛ ɛwɔ sɛ abre bia no yɛma yɛ nan ɛyɛ ntiantia ɛwɔ ha na yɛde atu dwa yɛ videos no Kwame yɛde to hɔ a ɛkɔ paa there are other platform a ɔmo peke ɔmo so ɛde kɔ ɛyɛ Facebook ne TikTok na asefo and I think say send signals no ɛde kɔ ɛkoduru mpanimfoɔ no ɛhɔnom ɛtra so koraa ɛma ɛso ba mfasoɔ nti sometimes ohwɛ na ɔmo kan biribi ɛfa project bi ho a tumi sampa ɔmo nso nim deɛ ɛkɔ so na ɛyɛ very good sɛ me na wo kasa yi ɛyɛ Swami Interchange nso ɔmampanyini abɔ so na ɔde n'ano nso atom bi sɛ ɔbɛhwɛ na yɛ complete wahyɛ ɔpensoɔ bɔ saa bɔhyɛ bi sei na yɛpɛ no na ama ɛyɛ sika movement yɛgyina so ne asogya ɛde agu so because da bia abɛhwɛ a yɛ ameta aka mi bi sɛ Prempeh the First ɔmampanyin mmɔ ne din wɔ baabi a afi sɛ ɔbaa yi wastadi ameta aka saa sɛ meka kyerɛw sɛ Sewia government hospital na sɛ regional hospital ne so ɛno nso ɔmɔɔ so but abra ɔpemsoɔ ɛne nananom akukudam ɛbɔ mmɔden kɔ pie mu wɔ hɔnom no Kwame wahyɛ bɔ apusu no awoso no ama n'ahyɛ bɔ afa all the projects a aka ne nyinaa wabobɔ so 1 afa Sewia yi Konfanoche maternity and children's block no wabobɔ so airport no kra waka extension ne so
Kwame nyensem ketwa enti no eye omampanyin John Dramani Mahama atu nanum tuo sei no ono ankasa ne program bi a ode ye campaign a oba ye o hwɛ sɛ obe deliver no the big push infrastructure program no eno nso wo twimbi afiri ma ode eba abɛyɛ no ma bebre e de ama Asanteman enti Kwame we na me hwehwɛ so mampanyin be kasa na ya fan ba ono ane west na ya mark no na otu a na ATM said de be ya ono ane ka se enu ntina sometimes no aya na ye betena ha na ebi mu dwen se ye ne omampanyin dada na nada Kwakufu Addo aya na omufo se bia ye against no sometimes etoda mu se we are in favor etoda mu se ye against no but ne tie ne se o kan asem bia ye no ye remfi ye keep those records enti se obekate sword me de ye mfato ho se de omampanyin anada Kwakufu Addo omampanyin nada na Kwakufu Addo ebekate sword e wo prempe the first one tama na ABC no phase 2 no any phase 3 no o kan ase sika ni nyina ye ready e de sika ni nyina ama contractor no enti ono ankasa mpo se ompe delay bia ompe na bia omo hweso no munya adwuma no na se ekire Kwame ebeda ne se de adane ya de na wo expect free ho se ye nso as ye as project masters ye tete hey project masters aye monitor say project bia na be koso totin no na ye ka ho asema na wadwa sa wan ka hwe a ye no ni hwe ka sa so na abehye date say August na awie na eduro na wanwie a eno na obo hu se betena ha na ani abre enti omampanyin John Dramani Mahama baayi na wo hwe na no yi na on kasa but ohun se Asante hene ankasa Kwame kurowura ankasa dru Jubilee House no na wo se oka ne wo se oka bia enti ma ne sane mu nyina agu ho na de pa na ye nya hwe wo sa visit ni mkra no epusu omampanyin ama na hunu se da bi e wo so ye bibi ma Ashanti region enti no sa project we ye de mark no as one of normal person ye na afi nso no ye de ye wa ha oya ye bebo na baso wanye nso a eti ha ya ye be ka no pepepepe na more professional way na yama bibia nso obi ehunu de ekọ oya hwe enye yi ye ti we obo ya mo opamo ye mpamo o ka se mi entwe ba betwa but conversation across between Asantemewura Opemso Nyamekesi ene Omangana Opanyin kesi nso a ye di ahye ne sase onhwe na ontoto no ma one na pamfo se be oman ne beko nanim sa conversation bi esese omampanyin John Dramani Mahama said ono akai kan se enka wugya politics na eni dia ese fata odima eye Opemso nti eneyi oye president no enka onfa saa energy no emfa nwura Asanteman puntu onye ni saa mfa mai esan se hwe ensi no eni dia wo ma Opemso nti ne uda so ye president se yenim hwe kura from your own words enka uja politics ti se wo eni die kese saa e de ma opanyin kese si na eni enunti wo ye president a e de osu ye bibi fashion nanim onyam se ono de nanu batu man nunti eje wo e ma obeye politics biem ai na wo ye president nti no wo de onya hwe kura no wo ye normal we de ahye nanim onyam chairman se bibi trigger e ma otimi
ebeye penya de example kra on say student bia ana obia waye bia ohu teacher ni ofa ne nsem before so be dru ba bia wadru na I no person we bibi ma teacher ni ho say eyo no ne modern mo na de na dru ba bia wadru Yeah. tino aya hwede we asa nipa no obesi akasa we o ya me say ono na tete me eyo mo nim di om de ma me na de me you see oye bibia ma obia appreciate ni say no esan say wa bo no modern wona brabo ebi kura no ko school kura na school fees won se ma say bi o timi tua say bi o instead of so be pam school fee pam ana madam bi wa on pam oje o kan o se o de anya hwe o kina se say nipa no krokro wa ne ni unya ba bi si a aya wo remfi say nipa ebi go extreme mpo esi dan to card che enti no me ye sure say opim so de card e ade so bi efie de ade so bi nemum asanteman kekere de on kekere nwi enti ne se nei enam ne nsa so menka ne sa nka ade a wugya to on we anya ncha nto a na sa wo kai de a ese se wo so ye bibi di hye ne monyam no hu se me nso masema me kan ya nei ama papa yi anya ni monyam na oda yi nyina ya no ade sei na me nso ede ni monyam I think say it is in line ebe ma bibia nso ayefe dachi bia mu di ehia ebe ma conversation no etimi asesa kra na won se video bi circulate opem so ni o ma panyin dada kofu hia na ofre o ma panyin dada me wofa o se wofa na te say na bo ma bi ni betie wofa ebra wo nana jeribe no nsa na omodi na it lovely say conversation bi sa ekoso na che say e kire say ye wa bibia ne de esa efata ye de ema no ntino o mampanyin enya ne samfa ma santeman na intimi enye fe na ebi betre akomiamia bebiri nso a oma ebi intimi emfa nko na chama said de bia e kan eyesa interchange we de no gidie se nya de se beka de mu da enye se other project bia akeka kanwuram enye se other project bia enei yekofa ba na yekofa abufu aba sa project we ya de se omampanyi bitimi atenese afiri ho na abeka ne no ma power yo yeso obi a wo ups and down it no se oye papa na ebeka so oye bone na sa amanfo kan se papa nso ba na ogidie se sa na adofo nso ebitimi aka it esa interchange we de mo gidie se chama ansa na ebia ne term of office no ebeso no na yehun sakra kese pa ewo ase chama. Yeah, very important, Kwame, very necessary. Ana say no, said the abrebi ayeka no. Ohwe dwumadi na anka ahase pa na adwuma ni nyina ewo. Ahase pa na yede to adwuma ni din. Adwuma ni nyina omuti enie. Ahase na phase 1. Interchange no na phase 1. Eno current na overpasses na aka ni nyina. Overpasses na phase 2. But ohwa because of relocation of pipelines and cables and no manoma binti no ama phase 2 no mo no edikan ana phase 1 no mo no or no so twen fa ne bon kakra but ohwe mfonyi na etwagu ya omo site omo ye adwuma and credit ya de ma omo me de bia me ka say ye ba site na say workers no wo ho a ana gidie no emu apagya because oba na so obi ani ho a na ya mhihie na ayese ye jaya na te se prempe the first runway o majai ana ayayam hihie enti obekọ obi ana na ahwe na se hwe nkoso ho a na odi yawo but ubepiem wa ha unse mfidie wo ho unse workers wo ho unse niama ekoso eno ma at least a rehemu kakra bi se dan a bibi betimi afirimu aba ana mesre say yenye very positive when it comes to a project be say because politicians said omo lives tie no omo nye nipa bi a Ghana as a politicians to omofo there be
Ghana politicians ye ntu omufo omo no omo hu ne se omo adwuma na omo ye omo hu ne se eye adwuma a oye a okosua wo school akoye political science ana waye law e de atoso nti no ono no adwuma na oye nti oye professional onim de oye se eyi ukomazi na ado ka akoma fitani wo honom na oye ka na oye na bia minim mazi for so obetime de ham ayi spanner na bibia hwe onsem se gina ye wo ade sanity because oni hu ne se onim de oye unso nim se why ya is to me da na me ko tama aduane nso ye kama aduane no so beko na amanfo asalai na eja medi so a eduru me so a yete me de ma me na oyi na mama me nam sa madam ase na ma oyi ama me de ka se ojo hwe me sa atre no ne kuta o bagina yi na de wo so mpe ma ne me yi ama o am say eh me kuta me sika pa tete na be ma so de o ka se aduane ho sa den a na say unia ade ne ka se ka se me de ye me pe na ma me pe na na ari ka se ma me na ni wa de ma me bu fu ye kura men si obi mi se o si no ana me yi ama o atre ni nkuta me de ba fi so na e ka sa ampa sa na e ka sa ampa na ama me nti e fi ono mi nsi obi mi eno anso no yima o o si no ana me yi ama o atre ni nkuta ata ma dwa na me kan ya sala ni eto ne nti enso to o barrier honom na na yes chronon barrier hono honom na no I see sala chama enka me fe chiro nkope fried rice efiro mi nsi obi na ma me ne kra asa wa frim mate say yes we film na nyankopon fa ne kra chama nsie mi boni dia sa ah ma mi ade odi na ta oguma ni masi oguma masi asa oi mesra watu dio kromwa ba say your customer service they are poor. I mean, about oh yeah customer, yeah, very poor. so aduane no so ye kama o ba no treat ni customer see Yeah, which is very bad ma me nyu influence na to aso Jesus we dey free so I my Jesus name Jesus ono mu no da ba ondo say please point of correction that's one here to aso say Evans or say the only credit that you can give to JM about the ongoing infrastructure project is not to delay it. Loans for them have been secured. The constructions that don't mean they are credited GM. As I'm not kind of Matthias right up send it to that. Not just say na bibia wo no kama ansa ba bem. Tinkini kwanza credit bi won makoma GM. Esan say na omampanyi dada aba adwuma no dada e de ato ho e de ama no. Ono asem no enso de bi ma san ato aso de about so loans for the construction of the Swami and overpass were secured by Nana Addo. As I said, the fact that loans are secured does not mean that the creditors pay all the monies at once. Please get it. And our penny and so Eddie Abamiso. Also, bet me Edo the Abajumedi so yet Nasi say near Dim command. Yɛne ahyɛfoɔ nyinaa ne di nkɔmmɔ no bom nti ɛnyɛ wo mfirim ɔno adwenkyerɛ no nso adwenkyerɛ yɛ sɛe wobɛtumi de aba me sɛ ɔhyɛ adwumadie ne like fama yɛ wohyɛ na wo like na ado adwenkyerɛ nso ɛba wobɛtumi ayɛ voice note obi wɔ mpɛ sɛ ɔbɛtwerɛ ɔpɛ sɛ yɛnte ne voice nti wobɛtumi ayɛ voice note de afa whatsapp line a ɛda screen no ase yɛbɛbɔ
amadofo nso atibia na Swami roundabout ni esisan be Swami interchange dwumadi kese yekoso ho ene ye de ho nkomo etimi ede bro ne nsema enei omampanyi enso ede atudwa wa abra oni opimso hia mu ho nkomo ene ye de bro misro enyi ho famfim onso betimi ede wadwenkyere ede abasa de ete ha ye kire ya adwen onso wa akunya se utimi eche wadwen opanyi to asoma me Kwame on se me de onya kan nko ade a mekyere ma adwen onya kan nko ade a mekyerechire mi on se enko ye wo Swami interchange project na so na yedi nkomo yeah obi ane na adwenkyere but sa we na kwaji loan we na sha ase we na be wie na yi no na ama ene ye bre wo Ghana ha sei because say na na kwaji loan no ana ma ama bae oso munya ya san ko mbejai yes na do akwaji loan no enya ni project nti on to aso a obi me say Kwame obetwa so kura ti simple kura say ena na America no say na ase normal sesan kakra but previously no na omu ye ni sanka omampanyi abai obeka say adwuma ekosu bia omu frizi na wate committee omu behwehwem how I award contract no ene say famra kwan so na ye de contract ne ma contractor ne sa ho sikasem bia no ya hwehwem eno kwa timi take 2-3 years eno na delay for Mina hospital that dem the formula ne be example so enti sa ayi no a delay ye project bebre nti omo hwehwem nwie no na inflation ne no marketing kiti bi exchange rate ne hwanhwa bi abobo na ma sikasem na sa ye basa contractor ne nso na ono nso esi ono nso abegyinam se agye se mo diskane bi ka ho enya sa ono nso onto aso enti no se de bia ye ka no se nye partisan politics anka analysis bi se ekura no nka ehu hia se ye hu se Ghana man na ye kyekyere no ye nyina ye dia na emom ye nyina ye ntimi enni kan nti ebeyi opanyini baako ama na de yanim kan a na emom opanyini ba no ofri party abusua bi na oba enti ne se wo ndon sa party na eni kwan se wo feel se sa nipa na ofri party ne maba nti no eno ne sa adwene no eba ne sa na ade nipa ne be bia Kwame wona na nya adwene eye kura abebo ato agu ana se sansa odi ani esanse onya wo nipa because ye kan un say ye kan na adwenya ne say ye credit eye omampanyin John Dramani Mahama and of course asma ye kan say wa hwa ye to aso no e wo say bona baso okay ana ono nso ko ya na nado baaye no project bebre onu ma na no nso egu akwam to hwe a da bi o kasa sewi a ona hya ase afare ona hya ase praye kejeti afi so a ona ye o tete omampanyi Mahama sa na o sa akeka ansem no but menu mienu nyina nso nim say phase 1 kejeti market no na nado na e commission ye ona bia no okay enti no say ye kohwe se we na ye na we bebia no eno tina da bi omo ko prempe the first ho no because Mahama nso claim say ono na e hya ase phase 2 no eho adwuma ekopa eho sika kra enti no say ye ko fa san sensem ne ba na ama project ne na ebre okay asono mienu ko ensensan na bre very good ana project ne bra ye timamufo no so ne sofa Kwame ye na ye nya so mfa so bia na omuna
ye defend omo no omo abedi omo sika agigi omo sika ni nyina no mabusua na omo kuo ni nyina akọ omo ye say tam na ni omba ye na nka yen timamufo na beboa ye no ye tiekire na ye ko ho ena ade asese yete ase ne se unim se na ye tua tax o de shade o tama ye na yete akire na ye nya politicians no o se ye play ye cars aya ye se ye ntua tax unim se wona wa ben mu omo deserve sa no ma na ye di mo omo no. I'm not saying say ye njim free omo nsem, but they don't pay tax our normal ye mo omo for free because the obi assume office as whatever position say ye ma aban na man fuel money just for say allowance taxes on fuel no won't you yeah allowance there ontua ba wo na wa se wo na ye ka say nipa na sem na wo se emien kan no se o impose tax a wo na obitia. yes Sometimes I also na ye critical analysis na politics ni fanto nchen na ye wide ye ya adwene no enko achi na ye nti no ma biase na we should look into the message, not the messenger. Just look into the message, you know. Say nipa na or the tax na ba no, is that person going to pay or not? And they will not pay because omo no allowances be said o kan ne dey ma omo for na dwuma na oye no se edin se enya din ohun ba o de bebre and sa taxes na no sa bre no ye mfa party card enya hwe ho you suffer from it. Party is all party B so party C se unni party e bia na o Jehovah Witness se unni party no we are all going to suffer, but omo na omo dey say ye kon no they are not going to suffer from it. yeah ano de Eye sana why na ebre mo na mo bre yeah sana mra no mpanifo na si ahye nti kwame ye nko ye nim enti ne ye kan akosi ni se in as much as obi a won a party no eno de obi anyina ne party achi na mom eba national developmental projects a mesremo umi anyi partisan politics no ento nchen se bia yakwachi wuntumi ya ye we no de mbetimi da politics eno de eno nko but eba se national project bi na ye ya ewo se obi obeba bia ye ta na ti no ya de no ma ne wie because ade kro no oye na project no wie a eso mfa so de no ye na be benefit mo obi kura ba Ghana obekas me ko Ghana me ko fa ba bia se fro so am interchange bi pa no ma ye ho na ne fe pa ho no wan ka se ye na Akufo Addo amamu wan ka se John Dramani Mahama amamu o se Ghana efe no ja hoko yeah ye mbo obi adi so yes for me say mo fa ma dwen kiremra bit my voice note e da ba dwumadi ni so ana se bit ma to live chat wadwen kire ho hia ye nya opportunity and yet ya many time my opportunity ni nya but you also have your part also bit me play asem bi show tin ma bia wo beka asesa no ma bibiri any time I okasa na amanfo akate baabi no me akoto social media baabi sa amanfo nti asem bi obi ka so whatever that you are saying no men ka say wo kan tra akwa obi nso ta baabi a omo monitor omo fa sa portion no omo de ko na send this signal to omo wa ben mu so now with the invention of social media there en ka say wo kan asem bi akwa baabi kan asem bi a ebe change your mind ebe change life ebe ma mind netimi akọ nanim di ntiase beba na eboa menu nyina sanse wotim bi mitim bi omani koya ye nyina ene ebe benefit entintina chire ntwa ye kwa me so fa adwe nchire bra like dwumadi ni share so subscribe to Ekov TV Ghana subscribe ye tenase a idi dwumadi ni sei ama unya ho ntiase ama bibia nso etimi koyi ye kan se di sitie it is anya oda
And just no problem bia. But I know them so money you say you wafa. Name ye shania can send me city. It is also information bia. Ubitim dia join me na ye call ye nim. Oh sa kwan so opinion to us. Ya Kwame, we de enche me de manu besi. Na emom de mpese meka edetwi ato ne se. Eye sa soame interchange we eye 40 no. Ema mpanifo nsesa plan no. Okay. Yes. Okay. Yeah. Ye hu bi da. Ye hu bi da. Eye Sofola interchange no. Sa na koye because original one na circulate as at that time na 40. And as I say, my name say 1 or say 2, say 1.5. My name tie kro. Enti no. Yes, because aban sesa na aban foforo baaye no. Ana bibia ejiguye. Ana up to now. So full interchange Kwame up to now yenwie. Interchange no yenwie because udura se ho a uhu anwea gu baabi omumfide no modem concrete mixer ne bi gugu nchenchen utumo se yenwie a yen free site yenwie interchange na sekura adwuma wo bibire wo so mo omunwie enso me no ka sei obi anko ho ha enti ye besre mpanimfo na eye saa project we die baabi eda no eda baabi a agoro uniform na eye me de se omampanyine kasae mu no ebra a oda no ma bia obeye adi e de akere eye opem so no oka se eye ekwan na efa edwoso ekopiem mampon ekopiem tachiman no sa ring road no obeye 1 quadrant na chese akopiem tachiman ho no onse sa eyi no so na yo mampanyin kufo eni so ade hunu kese pa na nkopese oye sa ring road na chese cars akese na ebesen ko tamale Burkina hwan ni nyina omuduru a omumefa eye sa runabout we so because omunyina ha no mbefa omuduru anwa ga janhye ana omawure ma befa airport runabout no ma befa ha sei wa muni a obe pim car baako ansa no akroso enti saa na omode aye ya enti no nka saa project ne timi ba so de ya nka no so another fantastic but having said that no when ye project bia se Burkina forecast na befa ha o se cars akese no ba na se ma ha no e wo se ye ne etinsa free ho clean na se de artistic design na etwagu no ye hu se saa pepepepepe ana ebekọ akwa akoye ase obe kroje na bibia aye neat na me de I can't wait so umbe project we amano ewie peye empo se umbebo the later tisa ye ma focal point nye so mo ye no mawie Okay. Kwame makoma disa project we chipa me na da because omu jai project we nwonwona ya ankomo omo anfo mo sakra me kan kra no mo jara na about no to ho sakra nke enimonyam wo asay no ma bibiri e wo sa stretch ne so ama ewrem ho aye tantan basa oduro a uhu se chese bibia ye scattered Disorganized. bibia ye nwonwona aye hwe nkoso wo ho eno nti no ama amanfo business kra nso e collapse because obu onoma so obefa sa stretch we so pa bewura o shop ono ma nti obekwa kofa akire baabi no akowuram na walusu eye o customer nti no akoya ade a ha eye omo ye adwuma ewo eye maizi especially omo kwan no ho no so am stretch no so no omo bre pa se omo abedi tafo kwan no so no na omo enjoy because ho na obi aya na ode ne ti ana so ode nani akire no akwa ne ka no okọ enti omo nso no ewo se adwene omo ho na empanifo timi ene wano because ye kan Kwame se ahokire ebe nipa so a ana mani pa dwene bone
sa ahokyere ebe nipa so a nipa dwene bone because or person escape route be no dey afa ono na onim say abrantie bi a oye galamsey ni bi na video bi trend menim so chance on that video a or kire since 2021 a wa twa so benya soja mu kwan amemu akọ wa try so be pa ban adwuma bi aye o de bo ha na wa de bo ha o de tare na wa ya emfa ana wo ne na ma wa kosua excavator twi a o de gala no na nya se o ma so de se pamo ma no ma san aba o pamo ma no ma san de aba excavator no emfa no mo mfa enti no enwura mu ho ano mbe ya adwuma no because adwuma no okosua no ye tre no se de si tutu anwea ehoro eno okosua aye enti no ohun ono so na angle no odifiri ede ba no ahokyere ne ba na so yes ahokyere ne ba na so no be introduce no to that business kwame obu ono ma adwuma bi a oya a onim se enye adwuma pa enye illegal ochire okwan a fa so di ko wura ma oyembe hyew ahokyere ketewa bi ne ba na nsem ha nti bone ketenkete bebre ono ma yakoso a ahokyere o de so unya sika na sika wo ho a hwe se de wa adwene mu se ye clear bone be fin fa na aba obi ti ana asekwa aso anya hwe ko because nim say ta ho but sika ba botuma you become a changed person. Now you begin to think right. Yes. Enti ahokyere ahokyere manipa ya patapa ahokyere nye kwame enti I think say I'm following and having been following your program keenly. If you are now seeing a different thing, fair enough. We are all we all want the good of Ghana, but let's all be factual. All right, let me see opinion there. It's like news. It's in a keep it coming, and then the management no a different and emamu a de pa. Na chama ya kwa yenim no. Now, as a Ghana, and no maybe na ye can't ye can be yan sa America crabby chairman enche bia na ka no ma bi se ni de nka se Nigeria for no mo associate almost serve with me kan ko yesi hu ba bia me kan ko na ka Ghana pa de edin no ma bi ho no ma say robbery on the street that fraud ho no ma na enukwa ne kofa edin 419 buy from Nigeria na Ghana de na se ye kro no bona kwa akwaye wasi no ma no bi aba abetwe mpabo agro no bi aba abefa na enye deep into those things no but now Ghana as a yaji din boni because enche bia na yete hajia for real say okoye sa romance and any a money laundry bi one sensing bebre with a old man phobia afi ye jele ni kakra 1 year 1 day am I the charges be bobo no for doing that na nei aja asevo ni sentence no awie ama bibia akodedi chairman anke nim say now are we ready for it ya sanso enya another person US for so asanso aba befa no e friend no eye dada Joseph Boatin na say nipa dodo na friend dada why say philanthropist like ochade or yadoye o street so o sky pa men ka hwe kra branti bi oni junior US nyantokwa your friend shoe boy ni wa bi Morgan no so serve on the sentence we are back Ghana abranti krache no Range Rover white bi ska wono ho nene ameno kase US for aba be famo say ono so ne no ma bi ntwa yi money laundry bi akoso any some fraud bi akoso
ne nsɛm a yɛkɔ no sɛ deɛ ɔmode bɔ no ntansa a ɔmode bɔ no no sɛ ɛgyina na yɛ saa nɛte a anhwɛ aberanteɛ dadadwo yi chairman obɛtumi asɛɛvo ɛyɛ 20 years in jail chairman damn. ya na sɛ yɛse kyinkyin sɔɔsɔ ɛyɛ sen ɔkyin saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ enti no aberanteɛ chairman me ne ɔka sɛ yɛgyae agye afɔre a ne yɛnim sɛ we are back to a factory settings no yɛ reset biribiara no sɛdeɛ yɛma mpanyin aka sɛ resetting Ghana no foforɔ asan ba a yɛabɛkye ɛyɛ dadadwo na me ne ɔka sɛ deɛ yɛde no ɛkɔ Ghana prisons asɛm sɛ aten sɛ yɛde ne tom ana ɔmo yɛ investigation baako mmienu bi na kyama de wɛ nsɛm no si sɛ ɛkeka kɔ no deɛ ɔmo sɛ ahwɛ a 20 years na aberante bi already unya no 1 year 1 day we dey ne bɛkɔ 20 years asa na watimi enya ne tie didim na wadi sɛn na ɔkɔ serve 20 years ɔbɛba no na life no so ɛkɔ chairman me bisa sɛ now youth no ɛdɛn na ma ɔmo nya akokoduro ɛde wura saa no ma no manim sikatem pɛ ɛna ɔmo pɛ me pentema nyame ho ɛna de saa no mayi ba anase ɔman no ɛna mu ayɛ din ɛde saa nkyerɛkyerɛ no ɛba yɛ manyim sɛ da meka ɛnkyɛ bi o chama na saa no ma sɛ bi ni Ghana ne bi ni Ghana na sɛ me mpɛme ho asɛm de wokuri mu yɛpɛ sɛ yɛgye din papa ɛna ne wokuri mu but ne obi yɛ bibi mpo na nam kwan bɔ ne so a ne yɛ mo hyehyɛ no onsuro hwee ɔde akokoduro yɛ ɛdɛn ɛna di no ma we ba me sɛ oba bibia wo bia nso bitimi ɛde wadwenkyerɛ ɛde aba champion Kwame, it's rather unfortunate, but yes, na metre ma adwen kakra wo ho. Kwame, wo hwɛ Ghana ye system na efa bi me blame ye system no. Wo hwɛ sɛdeɛ a system ni sitie na ɛyɛ too loose. Ejeja yen too much. Unim say Ghana yete no obi amfa kwan a ofa so enya osika obi amfa ho. okay Ahun say kuro bia o mani abre bia na ompeso mbobra no. Abrochire kuro ni nyina Kwame menim say bi wo a omonte sa de a omo track osika bia omo follow osika bia enti no why observant a platform eso omo ta kan da bia se sika be to account mu na ye hu ba bia look suspicious pe ye be question ba Ghana ote ho na oba wo na JHS kra wantimi ankwa anwie onye adwuma bia obehu a na ote bensim obehu a na otwa ne trinwin pese wakosi fie be ye 3 na odi akwaniaba sa akura we ya wa account a o pretty obi amusa na hwe wa bra onye adwuma bia a o say oye Game Boy oma pedi ato so kama enti oye Game Boy na Game Boy na oye no botimia dada obi ama na sene ne sika fra manone e de aba sika ne ba obekwa akoyi e wo bank na okoyi se sika na obi ambusa na hwe enti ohwe sa system na tama me ka asimbi system na onya sure say eni parents nso aye loose ana Dabi Kwame me mfa nkohye parents no because obi kura timi tu free fie wadane street boy okọ onhu ni biem ubehu ane se wa piem
why ye say cham. Now what talk? What a time I obeyed Pierre free without you. Kwame, esi de bia. Eno kra de me sure say abrochi nyina nkra ne dwane. Ne tie ne say akra duru age bia, obu onoma peer pressure na say peer influence oba kodi ne namfofo achi na okọ me dem pese me bobo o ka so ma ne mobo pe na wadwa no ano no okọ bu hu ane say okọ ne na mu a obu okọ behwim several years o ba na waye oyeyi a kon fa so yeye na o ma ohu ntino no be ne say omra no ebi anu abie phone shop or so ton phones enti or the phone shop na choke ana wape trotro mienu bi miensa bi ato taxi mienu miensa bi ato so car ye adwuma ma no wape be bi de ne ho akɔhye but the make can say anka ye wo system a check ya anka se papa ne maame ne kura se na ni akura no so kura na onya sa sikabum ni mfiri ba bia okofa we dance system ne check no yes na wo hono ma obi a send us carefree abrochire $1 million and a million Ghana cedis na ya de etimi akra na kɔ ne yayi ama no adwuma be no ye check into the system ne ka ho ana biom apart from system no society na ye wom no nso kwame eno nso ka ho hwɛ sɛ me no nam ho ya unya post wa ban ma after 1 year why you say tam waka twa say waka twa say me no na nam ho ya na so o de e kodi sofo akodi sofo kwa me obe ya sofo why you say tam ade ekwan amanfo bi fa so nyes ka no yes yen check entu ba hu sofo na wa cars no ma bia ni nyina yen check hwe onya sika no we enso sa sofo kro ya be kɔ na asɔre da mu wonom ehiafo ya na egu ehiafo ya na egu onya sika no we kwame enoma bebre onom a ye gya ho on se bedroom mre bi a obete na wo de hwɛ ye national television so na obi abetena so say oye okot omo ye okot upe quick money a bra pocket no dry send na men send them out upe 5,000 send 500 upe 10,000 send 1,000 send na men send kwame sa no ma we nyina egu ye television so obi so oye sikaduro one de omfa nipa na eye aboa oba na ntwie aponche ne ayi sa nkrofo we nyina te ho eye sikaduro ana oman no nso pesika ana ye bre ade ne mo nya bi mo oman no na ntwie enye srem na wo kwame na ntwie enye srem na wo fast to see say ade na wo ye ne eye genuine no enti said de ahokyere wo oman Ghana mu de enka ye bibi na oman ni nyes ka say tam na nka ya ka ye de wa mama bibiri so no enka yemfa say ska ne bi nkotua na nka ya so mu ndu ye za na atere simple so enti no say ya tena ho ma sa no ma we nyina nam system nim society nim no ma obi amfa hwe ho na ekoba kwame what do you expect because ye ni wo sa no ma ne ho ayemfa ne say opanyi a ya chi na wo kan yemfa say is allege and say ya chi no why BBC sika na onya enye Ghana ha na sika na eba Range Rover na wo kan ni na enye ha ya na otwe baaye yetimi hu adwuma ya wakoto Range Rover enti ye de ye bibia e breakthrough mituo sesia na ma say tama ma breakthrough obia musame hwe kwa me fa so nya misika ni hia ne say me share me restaurant ase ene ya mo baako 1 grain mami na yesa na mo ka tere because obi an check omo mentime me de mo baako say 1 grain na me de share me restaurant ase and why you say tam my say tam
so on enti no na me sha ase na me ye menua eduro no nku no ofie na me toman me nan fofo kakra sa ana me da be factory Ghana nyina ne other countries on say ye ncheke hwe enti nipa no so nya ba bi gina pe na wape bibi e de esi sa kwan no yes enti u feel say politicians here ya chicha ma wontumi juba so kire me say sa ska na ye pe no he omu nyina ye ja obia betimi de aba ana ka kire o na ka so mechire eno ni asem no asem na okay dojin so omu go parliament wa no betena form wo no omu nyina nipa ba ku say betimi ayi ska na ba omu nyina obia betimi agina ba omu nim say utwe oti a asem aba enti no omu nyina aka omuti ko hye mu no onya so say na omo so person omo test omo hwe say omo on that side of a man no mo sha se nwuvuro mu ana me kire say ukosua political science wi a no akoye law aka ho to omu nyina agina the same page omo te no ma se so okatire no say ne wo ye no is against article 211 okoko 2 no onye zo nim enti no ne America akosi ni say ye system na ye tim wo man Ghana mu no kwame ye porous e je say ejai encheke hwe say u free fa na onye asika wo se otonyom obu otonyom ye hu shu a obo ye hu anwum bi a oye ensu ni sika say tam obu onoma oso ye movie actor or actress uhu ni movie ba ku mpo bi kra aka sa afa ba bia pie ba bi oni ayi bia hu se oye ye ntrake ne hwe no ane se odigina mu ne pro ni main source of income ne ye acting na so unhu movie bia kwa ame enso owo sika say tam bie companies ne hotels akese obi nso ye say movie one city emfa enti no eno na obema na wotena ase a na wote TV ho na obi betena so ka kire say ohun se ne ewuye nyina no ntimi mpagya ye mfa ye nikan enante wi ase bra na memoa o ohonom no ebe sound o wa adwene mu obekọ obemo akoku nipa akoye no ma bi ya nchewa na aba ye se tampe onso o kire obi obefa eden abekire obi kakra saa unu nipa ya fam awu kwame enti o man na etim no ye ncheke hwe mankoye enti saa ayi efe ne say abranti a yachini woken I mean na o my Ghana ye serious ye serious ubehu obi na mabonten ekura sekan ene aso say o de dododo omo doso nipa be 10 20 omo de nam kwan ho kura sekan ne ado omo ho so nya say bi omo address gentle bi o basa omo mfiri Ghana ha nso omo firi Ghana akura mpo anka ye omo mfiri Ghana ha ani ye gya omo nom nanam anopa no abetena market places bi krono wo bi betena pavement ne so onom oba na obefa na kono akodo na wa omo befa omo de otino mo kam kura de kona mi si mu nsura de na oti wo sesi a na kwa ame na adwi mo kan sesi a dementia fm kakra se twamiensa tifa mu sesi a kwa ame asema ba obabi otene so ot market nipa nye na enti ye system na etim no kwa ame yenye safe kra o kwa abefa so nya osika do bi ancheke unya osika wi a eno ano nasa obi amfa ho biem kama de enei ba akokọ mienu kọ ya kwantuo to US in the near future say ma ye din bone wo saa bia ne se nkrofo we ase omo ya ji din bone wa ama obi a wa akomapa
okosua na ade okobọ bra obeso no tutu kwan ko US entimi nya nsunsan so wo eso ana Oh, Kwame, me de to me de me sure because broni de Kwame broni nim bibia. Me ka se broni nim bibia, onum se o nipa boni for ho, o nipa papa wo ho. Ana o man kasa o mu kro mu okra na ebi wo ho, papa wo na boni wo ho. Na emra ne nti no, oye boni a obetimi ate bato ntimi ente enche ebe yuwa pie. Nti omunim sa no mani nyina. They know so of course you genuine people of Ghana. So omunim nipa papa bebra be school wo ho a omoda so no mu ye adwuma bebere. Enti no mu enye nipa bonifo kakra bi no be say nyina ya chance there bi. Eno no entimi ensi sa. Eno an say this time no ebi on be strict ewo transactions bi a omo ne obi ofri Ghana na Africa ebeye ana be man no me my tight first no mu lose no 10 kra na e say be member 20 eno sa na be ya na say onya mu mfampie na je so ye genuine loopholes bi ani nchen aha enti no I think say sa na ebe nice one we dey nkomo twetwe anase in the trains no bibi kakra me no ka sense BBC for so report Interpol red alert no BBC for so aka ho asem na chese ade no hini pa about Ken Ofori Atta enso ewo ade na do headquarters say BBC for enso report there na chese asem no enye children say do bi beka no me koso ewo mu but ni nyina mu no Cof TV Ghana de can say intutu no mai yenya good mindset na bibia ye bia no yamfa akoma pa enye yendo oman Ghana aha na ema oman ni intimi engina na nan so na ye ma menu asanse ni baabi akọ kontinu hwane a nechi a ne beba nechi ne he ene oman Ghana na ofiri mu no sa pepepe enete anoma te soro nyanso wu a ne takra nka soro echo se baabi a ofiri na eden a ho ena asanso ebekọ ebende bibiri abaye se osi achi eho enye odekora ehwa ena abeta free iti wuye bibia no ahwe ni chese bene ba na eba won ate sase techi that you know Kwame Mamenka we na yem play voice note ampanifo ekukudam de abedom ye seba sorry about my Ghana sema ye bibia akoye skeska se de ya woka no ye nwene nipa ho enti no se kwan nipa be fa so anya ne sika no onwene se be affect obi ana se en affect obi a ana onam ho a enma wa adwene nya wo se obi dwene wo safety ho ana obi dwene se wo nkwa ho hia no da bi nti e wo se wa no da bia wa usua kwan a personal obetima abo ho ban wo kwan bi so apart from spiritual protection and yankopon de be ma obi a no e wo se physical nso ma wo ne da ho onim se ukofro car ukofro bus yemfa STC VIP oye munya examples ukofro bus a aso American so observe a ofro bus na obehu ana sofo abem ma be preach na wadeje offering na oko na obi abeton aduro obi beton books sa no mana na omoye obasi obehu se driver na ba na oba betu car na asoma bebusa na se obi aba empty seat bi o ma na o se da bi ana obi asi obi to ade no wagba aban papa na che se ye front pa kro no nipa ne ba no ba furu wi a eno ano no unim omunya announcement bia se obi amo ne seat belt okay na seat belt ne bi wom ana me kiro se unkwa ho hia no enti se wo a wote aye seat ne so no wan hwehwe seat belt na tira kwan aya na bi wom o no ma piapia ahye nche because so mu nyusu enti wo yi a na wapepa ho na ade asi na de Kwame ade bia no wa broni ye ya eye nkwase asem pepe
Ade bie ni wa broni nti odo ka akofite ma bon say na we thermostat yifrim ebe say we engine no yifrim ono omo wada ni nti na omo de to mu ne yi no oboa kwa me oboa obese wo ka no because sa wire na o ye film no enye a connect to no ma bibiri o dashboard na ni be so bibiri o nte ase o de channel so we eba Ghana ni ntia sense bi enye adwuma wa ha ntronko a tini America akosi ni se ye system na yetim no kwa me emoa yen ti bibia ebesi bia enye nwanwa na nka betima chekwa brane na okura boto die na shem na ye che na nipati o de kwa me nipati o de kwahin asam na no ose asam ni modu anu ye Kof TV Ghana ye tena sisi ye komo twetwe ye ne adofo etwetwe e wa ha si entimi se ma ye nte wonka o choto live chat wa be kan ye tie voice note adofo no bi e de aba na ye nto adwumaje ni so. Yeah, brother, good evening. Friend Derek, the program we meet 30 pa. Yeah. Now the problem is any partisan politics na nipa na say on say on kasa ye muno sometimes no na quiet say as a president Mahama President Mahama more. That is why I'm a for a problem. Ewo hono say wahu dia what you say project no obi na start here no aba na wo to aso so beto aso ama bibia ye kama by the way na who praise na Mahama obi so ntenchen a na adwene be ye ne say bi as if say who praise that private government ni do on say that necessity okay your friends say premped the first ya omoja hoyi ozen de oba wo se na friends minister unyanko ho se den ye hwe wo se obekọ ho na day na fine ya ene de wo nka bibia amfa ho se bia wo mfa pressure bia nsi obi so even hwe a friend is saying airport roundabout ho na hot to eyi a omudi kogu so yi hwe de we na wo si praise na ya ye na fine ya but ye hwe a santimam ukura ukra mpokra no uka bi agufo Dubai santimam de we o si ye akwan e wa santimam mai by bibi kakra bi de we an besi agye ho aka no ne ade ne evans ya na ade no enche da nye bibi gidigidi bia won that is why am akwa zaza man for problem e wo nsem an kan dina mo etwe party sem ne that kind of zane manema na bamu no enti se bi who presidia na say who preside previous government no no say bi omo so say okay and if we be na eba but o ko say na Mahama na den de bia say ya na be ade so nke empene sa ti say dia wo ka no say yenhwe na nkaban ne nto aso no oto aso a on say that necessity omo to aso a bibia ye kama hwepokuase ne wan die omo ye nyina ni nyina yenka ho asem o se Kufu Addo de oye bronsam kura na ebi mada but Mahama ba ye hu de o ye bia enso omdom saka bibi ketewa bia de we mbesi praise omo ene wa ye ade na ade na obi aye ade Trump about we airport Trump the way as a money aji gidi say na ya airport about the na fine ya na mewa ekwan wo enya ba bi abra yen nyina no say yen pe politics na yen fa politics sem no to nche na ban no yen nya say no waya ade no mba no munya nya hwe ma yen hu ye bibia eni ho senior why ndi no mo ye hwe program no Chairman and Kwame, good evening. Entry, make us free Italy. Yadamasi, our program, a brain we a me who the air course on my Ghana concrum.
yɛda mase bebree na chairman yɛhwɛ Swami inter na mani anye ho ɛyɛ apɔnkye ne enwan a ɔmotɔn no runabout ho ɛsɛ da bia no mama ɛsɛ asɛ kumasefoɔ yɛnkurasefoɔ ne ade na amafoɔ ka wɔn adwen kyɛn asɛ runabout kɛseesie paa wiase nyinaa ni wɔ ho paa na yɛtɔn apɔnkye ne odwan ɛwɔ ho yo ɛno deɛ bɛbom kama ɛm sɛ na woka bibi fa message ne ho nipa nde baeɛ no ɛm sɛ deɛ wɔm ne sɛ ɛm sɛ biribiaa mu no yana amanfoɔ ɛpɛ sɛ ɔm deɛ politics baanyɛ saa na yana yɛkɔ no ɛm sɛ ɛhu sɛ aban sesan baeɛ no aban ɛsesan baeɛ no contractors no egu so a wɔn yɛ adwuma contractors no ɛnstɔfo yi ɛna that time wɔkɔ Ministry of Finance a wɔn website a na wɔn declare Swami interchange no ɛsɛ they have paid this amount ama contractor no nti contractor no ɛyɛ adwuma no ɛyɛ abere a yɛtua sika ama no nti na yɛhu sɛ wɔwɔ stop no nti sɛ nka yɛntua sika ama na ka yɛ abandoned project no kɔmu yɛ a ɛhɔ na sɛ nka ɔmanpanyin a waba no ɔno no na wo ho credit ɛde ma no baawe wɔ baeɛ no adwuma no gu so a ɛyɛ adwuma ɔmo gu so a ɔmo yɛ adwuma enti sɛ nka yɛ adeɛ a nka ɔmo nyɛ adwuma deɛ a ɛnyɛ adwuma wɔ ho a ɛna ka ɛwɔ biribi ka fa ho ɛsɛ wahwɛ ama meyɛ because in the budget ɛbaeɛ no a ɔno raise a big push no yehu baabi a big push no ɔde sika akɔhyɛ ɛwei no adwuma na ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma ne dada akɔyɛ sɛ ɔfa kɔnsawa mu road yi ne ade ne nyinaa ne kaso ade ne nyinaa contractors gu so a ɔmo yɛ adwuma dada enti wo yɛ den na ade credit akɔma nipa no a ɛsɛ ɔna ɔhwɛ ama na ya because sika ni ɛnyɛ na ke abandon project na ɔna ke behu ɛsɛ sɛ yɛ diske kɔhyɛ mu a nka komu ɛhɔ na ebehu sɛ no wɔyɛ adwuma ɛnyɛ deɛ etua sika ama nipa contractor na contractor ɛyɛ na adwuma no ɛhɔ mom na wode credit kɔma ɔnhwɛ ma adwuma ne nkɔ so saa ne amamu tie because President Akufo-Addo bae na Kotoka International Airport omu si na sika yɛtua sika ama contractor no ɔhwɛ ma yɛwie saa ne yɛpɛ enti yɛmfa credit nkɔmɔ wei anaasɛ yɛmfa wei credit nkɔmɔ bi enti sɛ ne a yɛnyinaa sɛ ɔyɛ MPP o NDC o yɛyɛ kwan no wia yɛnyinaa ne ɛnam kwan no so sɛ ɔman no bɛyɛ fɛ ne hia yɛn enti yɛsrɛ mo sɛ yɛde credit ma wei yɛde credit ma wei na ɛma tam bia no na both sides no wei MPP anaasɛ NDC no obiara bɛka no adwene yɛsrɛ mo si yɛka a yɛnka sɛ yɛbɛyɛ abɛma yɛn nyinaa yɛhu ɔman no mpuntuo medamase bebree. Hello, good evening. Chairman Kwame. With the engineer ni. Na say a kwanya mo kano. Any so we ne and you win no asem na pesem kakakra. Na dem pesem mekani. Say moti Ghana ho. Matra Ghana ho ache nenso so no ma bebrebe wo ho a ekoso wo asanteman mu a aya na munim na dem pese me kire ni eniema bebree no a wo behunu se ebi a aban bi ehya ase na aban bi baaye no obeto aso no Kumasi asem na making you asanteman mu asem no na enye aban kro no a anase di otwa mu esika ono ni project munti asema mene mo krayi sa NPP ni NDC no project bia obia de beba bia no obi ntoaso de obehu se obi toaso no na asemsebe na asanteman ankasa ana arezi data yi no na de benie
deɛ aban a wɔte soɔ project bi ɔbɛyɛ na Asantema mu a wanwie no wotumi yɛ no kikikiki no commission no wagya hɔ kɔ so project bi a ɔbɛhu sɛ yan commission biara no na ɛnyɛ government na previous na no wɔte soɔ no ɛnsa no adwuma na ɛyɛ Asantema ɛno nti mede KJT first KJT no na ɛyɛ case study wɔn sɛ munya am sɛ mama ne si Kumasi KJT first mama ne si mama si hwe ma Asantema onye hwe ma Asantema KJT first phase na ɛwɔ hɔ no no ɛyɛ otumfoɔ ɛne asantefoɔ ɛne si KJT na emu nkyerɛ mu ni asante hene nko a anase otumfoɔ nko antimi nkɔgye bosea abra Ghana government no ɛnhyɛ aseɛ saa so na akɔ te sɛ Ghana government no ontimi nkɔgye bosea abra otumfoɔ so nyɛ dɛ ɛnhyɛ aseɛ ɛnu nti no sɛ mo bɛhwɛ edwa no atama mama ɛkɔ no wantimi an commission ogya akyire yi na ɔmbɛ commission sika a wɔn si saa adwa no mmienu na ɛwɔ hɔ no ɛyɛ 300 million a ɛyɛ Dutch bank ɛne Brazilian bank. Hello. Oh, engineer Diano. I don't know. Okay. Ebra mama ekono. Na onwie he no. Ana ekufo adom bae na omoto aso because say edwa no enye wo musika. Enti ebra omo wie edwa no ede ben ne kobae omo di she KM enu nti na se mo behwe a Kumasi ekoba se na ye friend say pawu nyina no ni e mo mu twa ticket no na se ne sikoye otumfo ne feasibility studies ana ohun se saa ye kwan ye KJT ho na e wo ho no omutimi raise $1 million every day wo enu nti na Kumasi ayifo no wo mom tete payment nso ne ade na aya na wo mutuo no ya na eden no so ho enu nti na bra wode na asem no kokoto Brazil any German fo anim na omo ye se omo beboa no but ese government ni bem no ampa mama kokko sign as a loan to the Asante enye loan to Ghana so to the Asante enye loan to Ghana eno no nkofo so ba ya omo ba yi ye omo yi ni na no mu se ampa omo timi resist sika no $1 million sa KJT na wo ho no $1 million every day enti sa Kumasi KJT na eda ho no sa market no womo de your friend is saying less than 1 year any etua sa sika no sa $300 million no so enu nti no edwa nan kasa no enye aban no ene sima aga Kumasi anasa Ashanti region eye otumfo ene asantefo ma no edwadifo ma no wo mom ye esremfo ne adade obi o pawo pafo sika ana edi tuae enti ade bia aban bi beba so no a ni awote so dada no no one commissioner na se wan wie na continue no se muhwehwe mu ye nti nya metimi aka kakra afa ayin ho no enti se sa to so am interchange no se ye toa so a wo se munya details efrimo
na mo behunu senia ade no esitie sa if you say sa aban for no mo buy ni na MPP ni NDC no wo mo nye hwe ma Asanteman mama de oye ye friend say wia kumawu ana ho ahwan your friend say aferi ana kufu aro so be ye kurobi na wo sa kwa you know your friend so boaso kwa so no pachi hospital ni enti no onu odi America commission ya ni ade say Asanteman ehuni na de Asanteman hu mu no untimi commission ana untimi so en stop no enti medamase yeah fame so mo free way. All right, you better pay for Monso Madwinche. I am the boy who Jumedi so. Na min shramo na emede de bia meka me se. O kan no mo bi so aka bi. Ne ho both sides ni nyina na yesua de na ye de ekoye nim ti no. Mo contribution ma mo de fa live chat. Ma mo ye voice note to Dubai. Na min shramo nyina mo boa. Ama Jumedi ni ko akyi ne dimu na yesonko. Ekye panyimfo nso akese aye wo ma amoso gibre etie Jumedi. O te champion chairman ka ene nwumre o cheche nsemu bibre. Meso ye frame Kwame Mario misi medi Jumedi mu kyam. Ye de besia ni adadofo nyina ase. Da foforo ye besa nso aba abeso. Bye bye. Yes, Simon Mwako Abasronko di ba Cove TV Ghana so. Wo Cove TV Ghana so no. Ye bota ye ni Jumedi etitiri pa ne se. Ye beboa ma mpontu nyuma akwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne se enti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene so kokotwa mpontu nyuma ahodo a. Ye kwaso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne ni ai keka ho nyina. Ye ni ye ntim nwanwaso wo kokotwa se ne Jumedi ni sifa ko. Na afei so akwan miai wodo wa atete apansam so no ye kotwa se ne be ya ebetwe aban no agenesi so na wakwakoye wonom e wo ho ne nso mmoa Jumedi fufura ye san di no wo Cove TV Ghana so ne say ye interview Ghana fo e wa abrochi ananse wo man yi mu a watumi edi yi etumpon wa abrabo na watumi ahyerehye ye nkwampa wodo a ye nso ye betumi afaso anya sika ne de ahye business ase enti memma wo rain fi say wo be subscribe to ye YouTube channel ye Cove TV Ghana na we mi notification bell ne so se ne be ya wo see yen videos a ye drop